Ahwɛfoɔ, yɛasan nso adi nhyiamu wɔ fidiem ha sei nso biom. Aha egu so ayɛ Emergency Ghana TV so. Abusuafoɔ, megye di sɛ baabi biara wɔ bia nneɛma ɛrekɔ so yie de ama. Da no deɛ nea meka sɛ yɛmfa seda ɛma Twedeampɔ Nyankopɔn ɛsiane sɛ watumi ahwɛ yɛ so ama ade papa nso asan nso akye yɛ biom. Na ɛnnɛ story abɛka me nsa wɔ fidiem ha sei no, abusuafoɔ, ɛyɛ afutusɛm kɛseɛ de ma yɛn youth no a yɛne nkurɔfo kununom twe mpena no. Sometimes no yɛnhu nsunsuansoɔ no sisi a, nanso abusuafoɔ, yɛngye nto mu sɛ karma ɛyɛ real. Adeɛ a ɛya koraa ne sɛ ɛnyɛ wo na wobɛkɔ akɔpɛ nipa no o, bɛrima no ɛna ɛbɛba abɛpɛ wo, nanso ne yere bɔ mpaeɛ a, ɔbɔ mpaeɛ no egu wo ɔbaa no a wotete ɔne ne kunu no ntam no, wo na ɔbaa no yɛ dɛ ɛbɔ mpaeɛ no egu wo so. Ɛnɛ story abɛpie mu wɔ fidie mu ha sɛ, abusuafoɔ, ɛyɛ awerɛhosɛm. Yɛn nua baa bi de n'asɛm abɛdan yɛn ayɛ maame ɔheneni wɔ ahemfie nkɔmɔ so. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ na ɔne bɔge bi na ɛtwe mpena, na onim sɛ bɔgeni no ɔwɔ yere. Nti no yɛn nua baa yi deɛ ɔpɛ sɛ ɔgye wɔ bɛrima yi hɔ no, ɔgye ne nua, ɛna ɔbɛhu ne sɛ bɛrima no ɛwɔ yere. Abusuafoɔ, ɔne papa yi agyae ama bɛrima a wakɔ akɔfa no, bɛrima no ɛyɛ opposite of deɛ na ɔno ɛyɛ de akyerɛ papa no. Nti abusuafoɔ, yɛ nsɛm no yɛnkɔ na yɛnkɔ tie mu nsɛm mmra. Nanso hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no Gloria te mmra. Sɛn? Mampakyɛ yi o. Ma ɔno so wokɔ yɛ asɔre? Pakyɛ, mekɔ Presby. Why? Pakyɛ, mandu JY na meyɛ. Ɔnsɛ woboa, wonkɔ Presby asɔre. Ɔnsɛ woboa, ɔnsɛ woboa. Afɛle na wote hɔ no a, Presby asɔre daa bɛyi mususa ne akɔ bobɔ mo si asɔre dan mu obiom na mo nenam mo ɛbobɔ mo bla mo bɛduruduru TV so ana mo bɛpa asɔre bi de mo ho akɔtwitwim. Mafa Bible no ma no, ɔmfa ne nsa nifa nto so a, mekɔ Presby. Momfrɛ next talk show no ma me. Bɔ odin, ɛyɛ me. Pakyɛ, yɛfrɛ me Gloria Esinam. Me nsa da Bible no so. Pakyɛ, me nsa da Bible yi sɛ asɛm a mebɛka yi, sɛ asɛm a meba bɛka, nokorɛ nko a, nokorɛ nko Onyame a, boa me. Ɔda in court. Pakyɛ, asɛm bɛɛ ne wɔ hɔ? Mampakyɛ, na me ne bɔga bi na ɛte, ɛna yɛn ntam tetee nti ɔma me Na wo ne bɔ hwan? Bɔga. Ma wano so. Mpakyɛ, na ne bɔga bi twe mpena? Mpakyɛ. Ei, enti mo deɛ mpratwe mo mmerɛ. Wowɔ fie sɛ yi? 25. Kai. Ɛna wohyia bɔga nda bɛyi? Na me wɔ fashion school na mehyia no. Yi abɛɛ mu? 2023. Ɛnɛ no na wɔ 25 to 2023 na wɔ sɛn? 21 2. 20. Na wohyia bɔga? Mpakyɛ. Obi kun, obi kun meboa. Mpakyɛ. Obi kun meboa. Abrampa, munya baa no, nya baa no mmerɛ me ɛdeɛ bɛsi bɛsi nnɛ. Ei, titi Romafoɔ akokoɔdurufoɔ kyɛ sɛ maayewa yi yo kasɛ yi. Mampakyɛ, nti bɔga no, me ne ne ntam bɛteteeɛ, ɛna ɔmaa me okada ɛna store mmienu ba. Store no na yɛ rent. Ɔkyɛ wo, ɔma wo kada? Ah. Sɛ ɔde kyɛ wo anaa? Pragea. Ɔse ɔde kyɛ wo. Mpakyɛ. Ɛna ɔsan kyɛ wo store? Ah, ba Store. store no na yɛ rent. Nti na ɛdeɛ na ɛwɔ store no mu? Baako na metɔn nkosua. Kosua nkoa, crate crate. Ɛna baako nso ahe? Ɛna baako nso na yɛ laundry. Ɛdeɛn na moyɛ? Laundry? Mpakyɛ. Ei, ɛne ɛwɔ ɛwɔ tiri yɛ kɔdaa kɔm mpratwe baako kɔgye abuduapadeɛ ntere. Ah, na papa no ɔmfie sɛn? Na ɔbɛyɛ 32. Wohyia na wowɔ 22 ɛna ɔno wɔ 32, difference ten. Obi kum akyɛ ɔsotɔ mmiɛnsa. Mpakyɛ, na menim sɛ ɔyɛ obi. Da biaa mo plan no no na menim, da biaa ɔmo plan no no na menim. Akɔdaa ketewa, obi ku ɔne nabɔ bra, wakɔgye store mmienu agye pragea ɛnyɛ agyapadeɛ, ɔbɛbɔ odua kum. Adeɛ nde no ɛbɛyɛ duabɔ. Meda ase, yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Pakyɛ, nti me ne bɔga ne ntam bɛteeɛ, ɛna ɔmaa me saa nyɛma no. Nti akyire mekɔhyia boy bi na yɛfrɛ no Kwame. Bɔkɔɔ. Mpakyɛ, na me ne Bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Wo ne bɔga no gyaeɛ no, ɛna wosan kɔhyia Kwame? Mpakyɛ. Ah, na ɔde wo gya a wanye nneɛma no? Mpakyɛ, daabi. Ee, ɛne ne ɔyɛ nipa papa. Yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Nti mekɔhyia Kwame no, na ɔno nso n'adwuma asɛ na ɔtwi kaa baeɛ, na ne kaa no asɛ nti. Na ɔnyɛ adwuma na ɔte fie. Nti ɛyɛ a na okada no asɛ boys no twi a ɔmo mfa sales no mba. Mekɔka na adane ntɔkwa. Nti meka sɛ saa deɛ ne metɔn okada no na nka mede atɔ taxi. Nti mekaa sɛ na Kwame no so saa deɛ ɔno yɛ adwuma like onim kaa twi. Nti saa deɛ ade nti na mentɔ ma no. Woyɛ deɛ bɛni esinam ɛwɛ. Ɛna ɔse mentɔ kaa no. Davinie, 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 Davi, Davi, Madakuku fɔn, awɔ fɔn, Davi, enya two stores, nya one pragia, Davi, Davi, good, yankwe. Patro na mekɔtɔ ɛyi okada no ɛna mede sika no nti that day no korɔ mba bɛtɔ okada na me menni hɔnom. Ɔmo di kan ba ɛna me si o that day na me ne Kwame na akɔ nti meka kyerɛ sɛ maanya antɔn bio. Biem. Nti ɔmo nkɔ nti mentɔn nti ɔpamakyɛ ɔpamakyɛ na me si o mentɔn nti ɛkyɛɛ ɛna papa ne sa baeɛ nti papa ne baeɛ no na ɔso ɔhwehwɛ Kwame na me me wɔ kosua store ɛna meka kyerɛ no sɛ ɔwɔ fie nti nkɔmɔ a papa ne ne ɔno kɔdi yɛ deɛ menim nti akyire na meka sɛ o Na esi papa no ne tere nya asɛn. Bɔga na me ne ne twa 3 years. 3 years. The 3 years na wodi nya sɛ agyapadeɛ no. Okay, yo, yɛnkɔ yɛ anim ɛ. Nti akyire Kwame kɔtɔn ɛyi okada okada paper no kɔ bɛfa firi me me dɛm. Kwame na ne no kɔtwe mpena no. Ɔkɔtɔn wo okada no. Ɔn sɛ deɛ wiase teɛ. Ɔse Bible asɛm bi ɔka ɔse akɔkɔhwedeɛ kosua a ɛnyɛ wo dea. Obi ɔpɛ ne ho anya ntɛm te sɛ akosua a ɛnyɛ ne dea so na wieyɛ no obɛhu sɛ wayɛ adwumayɛ hunu. Bible asɛm bia yɛ nokorɛ. Ɔn sɛ deɛ papa ne de maa wo a wo ne ne gyaeɛ no. Ɔn sɛ Kwame korɔmfoɔ abɛsesa papers kɔtɔn. Yɛnkɔ yɛ anim ɛ. Patro na ɔkɔtɔn okada no nti ɔtɔn ekura mbisa ne sɛ okada no ɔtɔn ne sɛn. Dade na ɔka kyerɛ sɛ papa ne sɛ ɔba hɔ na mesi yio mate nti metɔ me mekɔ store nti ɔtɔn okada no wie ekura mbisa ne sɛ ɔtɔn ne sɛ wambɔ price. Na wo na aka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔtɔn. Sɛ odi kan kan mi ka sɛ mentɔn nti akyire no na still boys no deɛ ɔmo yɛ na ɔmo ɔmo yɛ. Nti mi ka sɛ saa deɛ neɛ wɔnyɛ de wɔn tɔn but tam a ɔbɛfa paper no fi mi mi hɔ deɛ maa nyɛ de. Wanhu no. Manhu. Ɛna de nso ɔtɔn okada no ma papa no na mi mi wɔ store ɛna ɔtɔn nti ɛno akyire mi bisa ne sɛ okada no ɔtɔn ne sɛn a wanka price na nkyerɛ mi mi bisa ne bisa no wanka nti na ɔka kyerɛ mi sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ taxi ne bi ayɛ dɛn atɔ abrɛ mi na mi ama ayɛ dɛm atɔ na mi bisa ne sɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔpɛ taxi na aba sɛ ɔsɛ ɔdi sika no yɛ dɛn ɛma mi na mi hu sɛ okada na ɔtɔn yɛ ɛho sika ne ni wama ma nhu sika no ti that day no me me wɔ fie na me frɛ no na ɔsɛ ɔwɔ nam ha na ɔkɔhwɛ kaa ne bi ti me sa frɛ no ɔsɛ ɔkɔ ha ɔkɔhwɛ kaa ne bi wei afrɛ no wei afrɛ nti ɔne n'adamfo baako ɛna me sɛ ah ti wokɔ akɔtɔ adeɛ na sɛ me a meyɛ dɛ me kaa sɛ kɔtɔ adeɛ me hu adeɛ ne deɛ saa no kyerɛ sɛn ɛna obi san sɛ anyɛ bi adeɛ no ɔkɔtɔ a ade wɔmfa mma fie anaa anaa wɔmfa mbɛkyerɛ me nti ɛno akyi na ɔde picture bɛkyerɛ me sɛ kaa ne nie na kaa ne ɔde akɔsi fitam a ɔmo yɛ den ɔmo yɛ ho adwuma ɛna me si wie ɛna me si o me agye sɛ kaa no aba fie na sɛ me agye sɛ kaa no aba fie ama mahu sɛ kaa no nie ɛyi paper no nso ne nie ɛna me kaa saa kyerɛ no nti ɛno akyire ɔde kaa no baeɛ ɔsiesie kaa no wie ɔde ba me fie o me hɔnom koraa na ɔbɛhohoro kaa no ma me hu sɛ taxi ni asɛm bɛn na aba asɛ wo drag asɛm no yɛhu baabi yɛ kɔsi asɛm bɛn na asi asi wɔ kaa no ho sese kaa no watɔn boy na san tɔn taxi watɔn taxi no ɛdi sika no wadi sika no na ɔwɔ yi ɔwɔ afrantwo na ɔdi asɛm na waka fa ho boy na aka fa ho ɔno deɛ ɔnka hwɛ mebisa na ɔse kaa no wɔ hɔ mbisa no ɛwɔ hɔ nkɔfa mmerɛ sɛ kaa no wɔnyɛ sales ɛna wɔkɔ adwuma na ɛsɛ wo ne na gyae mpatwɔ mo gyae mo adi sɛn ɛnkyɛ ɛbɛyɛ bi a 2 weeks bi 2 weeks yɛ ni eti wasɛm nyinaa nso ɔmfa wo sika nyɛ dɛn na ɔso ɔtɔn kaa ne sɛn ma mebisa na ɔnka ba madamfo bi na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔse kaa no ɔkɔnya no 32 320 million ɛna ɔno wabɛda ayiyi styles abu spinal cord asan afa wo 32,000 aka ho anyem wo si ɛso ɔsɛ wonyem wɔne ne nyem bɔsome sɛn nkɔyi hu wate anaa wohwen sɛ tere mebɛbɔ odua sɛ saa nyinsɛn wei wode adeɛ ka mema odua wan ma odua. Anwonafoɔ deɛ monnyia nyinsɛn o, sɛ wonim deɛ ɛwɔ fie. Anwonani bie na ɔbɛyi nyinsɛn, wobɛwu ntrae. So ate deɛ meka no? Wowɔ store deɛ, wobɛtumi ahwɛ wo ho ne wo ba. Ma store no nso agu store no. Store no koraa mewɔ ha na wɔfrɛ me seesei a sɛ baako na ɔlandri no. Wayɛ dɛ ɔde ama obi agye sika. Na ɛdɛn na wode wo nneɛma hyehyɛɛ ne nsa saa? Ma store no hɔ nom ɛyi laundry deɛ key no deɛ na wɔ fie that time me ne no san akɔtena abɔ mu yɛ. Ɔn sɛ obi ku wo ɛmmoa wo. Kwan a wofaa so a wonyaa nneɛma no nyinaa ɔn sɛ ahwere wo. Sɛ sɛ ne yere te dan mu resu ɛrebɔ mpaeɛ ɛsenam da biara yɛ a yɛtu mo fo. Yɛ a yɛtu mo fo. 21 years na wɔ 22 years na ne obi kun ɛretwe mpena. Wotumi nyaa mu store dan sɛ wote hɔ yi a bɔ duku nte dɛn yi enya store mmienu enya apragea wom ebi a papa no ne yiri mpo ɔnya bi. Ɔn sɛ karma ɛyɛ real. Wafa Kwame Alhaji so abɛkyinkyim nsa agye nneɛma no nyinaa ɛsan ne wanyem ɛredwane agya wo. Yɛtu mo fo biara mo ntie. Nti sɛ berɛ no waka kyerɛ ne sɛ wonyem. Wokaa ɔse deɛ? Mekae first dɛ meka kyerɛ no ɔgye tom sɛ yoo ate. Ɛna me ne no nya ntɔkwa. Nti ɛno akyire no na ɔse ɛn nyinsɛn no memfa nkɔ baabi a mede bɛkɔ nti ɔde akwaa no akyɛ me. Na ɔse mensesa me nneɛma na mempue mfi ne dɛm. Ɛyɛɛ ni na wote ne dɛm. Store ne nyinaa bebrebe no nti abaayewa wa wantumi ahan wo dan. Ɛnsiesie mu. Na me ana mete me dan mu. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Ɛna tam na aso. Na tam no soe no wantumi ahan biem. Adɛ store no ne nyinaa agu. Mpacho agu ne nyinaa. Store ne nyinaa agu. Papa no na ne twe mpena bɔga no ɔyɛ deɛ ni. Ɔyɛ Asantini. Ne yere no nso yɛ Asantini. Na ɔwɔ aburokyi kuro bɛn so? Ɔwɔ Germany. Gyama bɔga. Nneɛma no nyinaa firi wɔn nsa. Difo, brɛ mu na yɛmfrɛ aberanteɛ no. Eh, my lady, ne kwasɛm no nyɛ abɔfra yi a ɔhyɛ yafunu mu a, nka aberanteɛ mɛka sɛ wɔnyɛ yie da. Na mmom abɔfra no nti menka saa. Yiedie pɛ ni n'abrabɔ mu. Hmm. Yɛfrɛ no sɛ eh, eh, Kwame Alhaji. Kwame Alhaji sɛ Kwame hwan. Yiedie ni n'abrabɔ mu, wɔnyɛ yie da. Abɔfra no tena ma yɛ din. Ɛsɛ sɛ ɛyɛ sena mo sɛ ɔmfa deɛ na ɛma wo. Ɔmfa wo kaa ne sika no. Mpakyɛ mpakyɛ ɛna ɛnyɛ ɛno nkwa ne sika wɔ ne hɔ. Hello. Hello Kwame. Hello. Hello. Hello Kwame. Mpakyɛ yes. Ɛte sɛn? Ɛyɛ o. Yo mepakyɛw yɛfrɛ me Mama Ɔhene ni meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV Adum. Uh -huh. Ɛsenam. Wonim no? Kwame mepaakyɛw o, wo maame ɔde abɛto m'anim sɛ ɛm sɛ ne kaa watɔn, wafa sika no, wo nso sɛ wɔntu mfiri wo dan mu. Ɔnyem so a wose nyinsɛn no baabi ɔpɛ ɔmfa nkɔ. Na asɛm no nokorɛ bi wɔ mu. Ɔse matɔn ne kaa. Ɛɛ ɔse ne car watɔn wose wotɔn no 32000 sika no nso a wamfa ama no prag wokɔtɔn pragea no na mode tɔɔ car no afei wamfa ne sika ama no wo ne ne nyem bosome mmienu wose ɔntu mfiri wo dɛm nyinsɛn no baabi ɔpɛ biara ɔmfa nkɔ nokorɛ bi wɔ mu saa. Ah, baabi a ebi yɛ nokorɛ ebi nyɛ nokorɛ. Kwame paakyɛw deɛn na ɛyɛ nokorɛ no. Deɛ ɛyɛ nokorɛ ne sɛ menim sɛ me ne ne te. Me ne no te sɛdeɛ woka no. Yɛte dan baako mu. Me ne no starte abrabɔ no a yɛkɔ. Kaa baa yɛn ntam. Baa kaa no ɔnka sɛ yɛ ne dea because kaa no sɛn koraa maa no 10,000 sɛ te kaa no. Menim deɛ ɔde sika no yɛeɛ. Mepaakyɛw Kwame wo so kaa ne sika no wo maa no 10,000. Aane, ɔyɛ witness. Pakyɛw nyabotrɛ Kwame gyina na mbusa no ɛse nam wama wo 10,000 Pakyɛw ɔma me 10,000. Adɛn na woka asɛm na ɛno deɛ wotwa wira gu so wanka. Pakyɛw me sika wɔ ne ho dada nti 10,000 no koraa sɛ mante amfi car ne sika mu koraa still ɔsan Yo de Kwame wodeɛ kasa. Ɛna me maa no 10,000 ɛna ɔkae sɛ car no a metɔn no 10,000 na mede ama no car no nyɛ ɔno nko ara ne dea ɛna ɛtɔ so bio nyinsɛn no mama bɛrima meyɛ sure sɛ sɛ ɔne ɔbaa nyem na sɛ woanye nyinsɛn na w'adwuma koraa no nkɔ so Because ɛnam obi so na awie. Mama me no na ɛnyɛ mogya ato m'anim sɛ wo ne me nyɛ. Magye ato mu sɛ ae me ne wo nyɛ. Alhaji ni ɛyɛ nsa no ato anim ama wagye atom. Aane, ɔde maa me no megye tom. Me ne wo kasa esi a me drive o, mentwa ntorɔ, meka me nsɛm si akɛseɛ kuta me. Mentwa ntorɔ. Ɔde maa me, megye to mu sɛ ɛyɛ me a magye. Mpakyɛ wote deɛ meka yi? Metie paa. Nti mama me phone kɔsɛee, ɛna ɔde ne phone maa me sɛ menye ne phone no mfa me chip nto so na menkɔtɔ bi. Ɛhɔ na nneɛma bɛpue afiri phone no so aba no, yɛnkɔ. Mama ɔde phone no maa me na mekɔtie audio. Mama meka me ne wo a yɛkasa na wasan ayɛ audio ama bɛrima foforɔ sɛ me ne wo nyem, meka kyerɛ wo no, deɛ na woka afa ho? Aa me gyina hɔ komm na mbisa no, Ɛsenam, wo yɛ audio ma bɛɛma foforɔ sɛ wo ne no nyem, deɛn na ɔyɛ afa ho? Nokorɛ o. Ma mpakyɛ aane. Wo yɛe, meda ase sɛ waka nokorɛ mo. Kwame kasa. Mama, nti me tee saa word no na me se ei, ɔbaa a me ne wo te a me ne wo na ɛte dan baako mu a me ne wo na ɛkɔ ba, woanyem de ato m'anim, afei me kɔ tie wo audio a woasan aka akyerɛ bɛɛma foforɔ sɛ ɔne no nyem, na kyerɛ sɛ uhmm. Mada na me nan gu abɔnten. Mentumi ntena adeɛ wei ho. Nti me bo fui ɛna meka kyerɛ sɛ kɔ. Mama meka kyerɛ sɛ kɔ no. Ampa ara ɔsesa nneɛma gu abɔnten. Nka ɔbaa sɛ bɛrima akyi nka ɛpa akyɛw. Bama ne bo Ɔpa kyɛw nokorɛ. Mehwɛɛ din na mese nho bla. Mea na mekaa sɛ kɔ. Saa fa nneɛma no gu dan no mu. Ɛna mea mesaa paa na kyɛw saa sesaa nneɛma no yɛɛ dɛn eguu dan no mu. Saa ade wei nyinaa akyi na metaa paa kyɛw oo. Na mesesaa nneɛma no yɛɛ dɛn? Eguu dan no mu. Na mama meyɛ driver ni, mewura ne Kumasi to waa, Kumasi to Techiman. Nti obi nneɛma kaa kaa mu. Nneɛma no besii fie na onni hɔ. Wobaeɛ a bɛhuu nneɛma no. Obisa me sɛ Nana, na hwan nneɛma nie? Mama woammisa me. Hɔ ara na wafa nneɛma no akɔtwa gya atom na wahye nneɛma no. Ah! Nyaboterɛ senam obi nneɛma no wotwa agya tom ɛyɛ no ɛyɛ yes a wose yes wotwa agya tom. Bɔkɔɔ. Bɔkɔɔ. Kwame Nyaboterɛ. No Alhaji na ɛno ɛyɛ deɛ nneɛma na otwa agya tom mu no. Ɛyɛ ntaareɛ a yɛde ama ne me ntaareɛ a yɛapakagyi no rɔba mu. a mede kɔma nipa no, ɔtwa gya ato nti nipa no hu me na ɔsɛ na me nneɛma no bla nneɛma no ɔmfa nkɔ ɛnam sɛ oh ɛnɛ deɛ mede bɛkɔ mekɔ fie kɔhwɛ nneɛma no a nneɛma no ni hɔ na mebɛbusa sɛ nneɛma no nneɛma bi sɛ bɛhyɛ a me ne ɔmfa na ɛte dɛm a nneɛma no wɔ yi ɔde twa gya ato ahye Ei! ah wahye obi nneɛma no a wahu no wɔ dɛm mu no na sɛbi sɛbi nka me mpena bi koraa nneɛma anka bisa me sɛ nneɛma no yɛ hwan dea na menka sɛ oh nipa sɛ na ɛsɛ dea wofitia wafa nneɛma no ahyɛ no mama ɛnɛ meda nneɛma no ho a metua nneɛma no ho ka 20 million Nneɛma no, matumi aka akyerɛ nipa no sɛ sei na asi, ɔregye me do, meretua ka. Nti me bo fui na mepam no sɛ ɔmfiri ase nkɔ because wo ase brɔfo bɔ adwaman anyem koraa a mate koraa mede akyerɛ wo. Wabɛhu sɛ obi nneɛma wɔ bɛrima dɛm a, wo sɛ wobɛhye no. Ampa wahye no. Kasa no yɛ mmonsam ne ne kasa ama abufuo baa ma ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛhye efie no a mete mu no. Na mama ampa kasakasa ketewa bi bɛtumi afa obi nneɛma a ɛwɔ dɛm ahye no deɛ a, mesuro wo. Nti Kwame ɛno nti na ɔsɛ ɛneɛ wɔnkɔ. Na mepaakyɛw seesei no na ɔkɔ no ne sika no balance no wode bɛma no da bɛn? Na kyerɛ sɛ kaa no wo nso wode wo sika sɔɔ so bi anaa? Mepaakyɛw Kwame nyabotrɛ gyina so ma me ɛsenam nkɔmɔ a yɛdi adeɛ a m'ani agye ho no sɛ woka nokorɛ bɛrima bɛn na woyɛ audio no ma na kyerɛ sɛ wo ne wei no wɔ na wo double date Mpatsɔ daabi mpatsɔ me ne Kwame ntam bɛteeɛ ɛna me ne me ex sa kɔtenaeɛ. Nti ɔno ɔne wo daeɛ? Mpatsɔ by day na ɔno me ne ne sa bɛka bom no me nkɔɔ boy ne hɔ da. Ɛne ɛdeɛ nti na woyɛ odua akɔma no sɛ wo ne ne nyem? Boy ne frɛfrɛ me. Ɛneɛ sɛ wo eh, wo ne Kwame ntam tee kakra ɛna wokɔɔ back to your ex na wo ne ɔno nso kɔdae woahu sɛ wonyem woaka kyerɛ Kwame sɛ wonyem ɛdeɛ nti na woyɛ audio nso akɔma wo ex ne sɛ nyinsɛn na woyɛ ne dɛn ah ah ɛsi nam wama me sinafo wenyɛ laughing matter ɛni wu wenyɛ laughing matter ɛni wu Wonni case. Boy Kwame wei no kura adwene papa wɔ ne tirim sɛ wɔkyee wo twom na ɔsan ano sɛ pa wo kyɛw sɛ ɔn sɛ nnora na meka kyerɛ mo sɛ tie agenda no a yɛ a mode kɔ mpratwe no mmarima no so wɔ agenda agenda no a yɛ a mode kɔ no ɔmo nso aboaboa ɔmo ho sɛ mode ba a ɔmo de bɛhyia mo anso ɔde ahyia wo Na obi kura gya nneɛma wɔ ne kaa mu a, wokɔtwa gya to mu sɛn? Ɛdeɛ nti na ma woyɛ saa? Mampatrɔ ɔno mɛtumi aka. Ah, nkyerɛ mu. Ma ɔboa nneɛma no, ɛnyɛ nneɛma yɛ agya atu ka. Me mekɔ village. Ɛna me mekɔ village mekɔtwaa 2 weeks. Ɛ ɛsi sɛ nyɛ nneɛma a yɛgya ato kaa mu o, sɛ ɛdeɛ yi o, nneɛma wɔ obi dɛm a, ɛgya sɛ wohye no. Gɛɛ ne baagye dabi aha wayɛ wo kun wayɛ ho adeɛ ɛsi wo kora woyɛ ɔbaa no wo ne wo ex akɔda mo deɛ anam fi sɛ mɛma ne deɛ ɔmo agyi awura wonyi nsɛn no wahwɛ yi a w'ani bɛbere wo mm. meɛnka no kora bi nkyerɛ wo mm. na bɔe wei no kora no adwe papa wɔ ne tirim asɛm a mebu sɛ wo nyinaa wo sɛ yɛ nokorɛ Kwame Mama. Seesei yɛbɛyɛ ne dɛn? Nyinsɛn no. Mama, wonim, wohyii me baa ampam me sɛ ɔnkɔ na meyɛ expect sɛ sɛ abufuo na aba nti nka ɔbɛfa ne nneɛma baako mmienu bi ahyɛ bag na anka ne wakɔpɛ baabi atwa 2 days 3 days na anka akyi wakɔ nipa me abɛfa akyɛw ama wate na meka no ase. Te aseɛ Kwame. Aha, ba wei deɛ meka ne saa na ɔwura dɛm na ɔkeka ne nneɛma nyinaa gu fam na ɔpakeeɛ na ɔfaa kaa kuaa ɔde kɔ. Na sɛ wasi ne bo sɛ deɛ wɔyɛ no ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛyɛ nti onya fa nneɛma no afiri ha no deɛ menni asɛm biara bi. Na Kwame deɛ aduro no nso deɛ sɛ akwadaa aba mu eti si yɛbɛyɛ koraa ɛyɛ wo ne yɛbɛhwɛ no ama na wo ne ayɛ DNA wonyi deɛ meka yi ni. Mama mɛma no sɛ sɛ mahu sɛ ɛdɔɔso nti ma baako no so nhwɛ ni. Na ɔse ne store no nso wo na wagu no sɛ deɛ no nso nokorɛ bi wɔ mu. Ɔse no ɔwɔ store mmienu baako ɔtɔn kosua baako ɔyɛ laundry ɔse ne nyinaa wo na wode watɔn so ayɛ ndeɛ. Mama store no kɔgye me na mekɔgye store no kɔtua aka tipa no yɛ me din megu ne sɛsɛe tipa sɛ wɔ nyinaa ɛbɔ yɛ nyinaa yɛ me din nti ɔno edin bɛn na ɔde kɔgye store. Eti asi nam sese wote he? Adamfo baako nkyɛn. Ɛwɔ yi. Ɔta no so. Wobɛtena w'adamfo hɔ afɔ. Nti Kwame mepaakyɛw yɛka sɛ wɔmmla a woma ne mma na yɛnhwɛ asɛm no. Sese wanyinsɛn yi na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Maame sese mesuro sɛ mɛsan atena dan baako mu bio mu deɛ ɛwɔ mu no no because yɛfrɛ biribi wounded lion wafa aba no ada ne sebɔ bɛtumi kora deɛ duru kɔ awura dɛm na magye awu. Baa wo ne ne nso nyam eti wobɛyɛ ne dɛn? Kwame, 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 wo maame tie me, tie me. Sɛdeɛ wanya abotra me ne wakasa, m'ani agye wo ho. Mesrɛ wo, da bɛn na wobɛnya ho a wobɛba? Na me ne wo yɛntena office na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so. Why, mepɛ akyɛw. Na mfomsoɔ no anya aba awie. Wɔn yɛ nkwadaa bɔne. Mmaayewa no a aba no de agenda nenam. Wo ne bɛrima ntam ate sɛsi a, woasan akɔ ama wo ex akɔdi wo. Ɛyɛ nkwaseasɛm na modi no. Yɛka a, nnipa mpɛ sɛ yɛbɛka nokorɛ akyerɛ mo. Wo ho atale sɛ deɛ atena so agye awoɔ. Nkwaseasɛm na modi. Mese mese mo se mo nsesa a, mo so ne mo mma wɔn de bɛhyia mo. Ɛna me wɔn de bɛhyia mo. Ti Kwame mepaakyɛw da bɛn na wobɛba? Hello Kwame. Kwame. Albert monkate no na monsan mfrɛ no ma me na memusa no da a wobɛnya ho na memfrɛ ɔne akwadaa no nyinaa na abaayewa yi ansɔ ne mu a ɔbɛkɔ akɔyɛ bɔne bi kora akɔfo owuo bi abɛtoɛ so. Ɛyɛ sinam. Ofu ani nketenkete sɛ deɛ w'ani nketenkete sɛ deɛ mimire die kɔ no Kwame tena waa me se nka bra eh, office na memfrɛ no na yɛmeyɛ ne wo ntena ase na yɛhwehwɛ kwan pa bi wae na sɛbe de wayɛ no koraa ɔwɔ mmɔbɔ wohwɛ deɛ ne ho ayɛ basaa mesrɛ wo sɛdeɛ wokasa no nso woyɛ nipa ɛm sɛ woasɛm ka nyɛ den wae mepa akyɛw Kwame wote me nka? Kwame wote me nka? Ah, ah wei deɛ kafra me se kada bɛn na wobɛnya kwan a wobɛba me ha yi na memfrɛ no ne yɛntena ɔfise ne yɛnhwɛ na akora no ɔyɛ me mmɔbɔ koraa. Mesrɛ wo Kwame ma ne nyɛ asɛm wo maame a me nso mede ama piesie daworo ma wae. Mama n'ano n'ano maame mama wonim yɛkasa wie yɛdidi wie ba yɛnka nsɛm wie ɔte hɔ na maame twi adwaeɛ ɔte hɔ meyɛ bɛma o mɛkɔ adwuma aba na mabɛtwi adwaeɛ na ɔda hɔ mɛkɔ adwuma aba na mabɛnoa aduane na ɔda hɔ Yɛ gas mama ate me kasa. Metie paa naa Kwame. Yɛ gas yɛ gas yɛ gas asa almost 3 months ɔbaa wasi ne bo sɛ ɔbɛyɛ aduane no maa gas nsa 3 months. Ebia metɔ aduane wɔ abɔnten, wɔn na ɛte hɔ no. Gas asa almost 3 months mu. Da bia modidi abɔnten ɛsi nam 3 months mo gas asa. Na yɛndidi abɔnten. Na woyɛ dɛ yi ɔsɔ koropɔt, Kwame. Waahwɛ ani wusɛm, ɔno nso koropɔt. Ɔnnoa no asɔ. Bitwi agyaeɛ, mekɔ adwuma ba bitwi agyaeɛ. Me boxer pants tumi efi ne ma wura gu laundry basket mu ne ma saa aba abɛfa ahyɛ ɛde akɔ adwuma aba na ɔda hɔ. Towel de bɛfa ɛho tumi di 3 months ne wɔn nsi da. Ɔno na ɛte hɔ no bisa no. Mama. Nkyerɛkyerɛ yɛ a na yɛkyerɛkyerɛ yɛ yɛ o, nkyerɛkyerɛ yɛ ɛkyerɛkyerɛ yi bɔ ɛdeɛ na meka me sɛ boxer no ɔmo hwiahwiam deɛ mu ma ɔkɛse no na wafa hyɛ. Menni toro, me asɛm bi a meka bia menni torɔ. Kwame, ne nyinaa mu Kwame piesie fa kyɛ me na da bɛn na wobɛba me pa akyɛw? Ma Nyame adoma, Wednesday mɛba. Wednesday, next week Wednesday wɔn. Why, ah, Wednesday. Mepa akyɛw, na yɛ a woma ne sika tɔ aduane di? Maa me ma ne naano mefrɛ no, odidi matam, meka biribiara. Wo sa afrɛ no na odidi w'atɛm? Mafrɛ no asɛ ohum abɔnten yɛ didi nti mbɛdu fɛn sɛ ah, nti dɛ na ɔyɛɛ no sɛ mefa me kyi ne bi mfiri ne so nkɔ no anam sɛ amate meda ase. Wofa wo gyimi firi ne so kɔ yo, yɛda ase kwa. Nti nana, mesrɛ wo a wokua da bɔ mmɔden sɛ wobɛduru hanom bɛ ayi pɛpɛɛpɛ 8 anɔpa wae. Mepa akyɛw. Mama, mama, mate. Meda ase paa, Awurade nhyira wo. Hwɛ, miɛnka biribi nkyerɛ mo. Oh yes. Afotuo ne yɛde ma mo sɛ mompene no. Ɛti ababaawa, sɛ wo character paa ni, hwan ba wo ne bɛrima ne te wɔ akasakasa kɛkɛ kyɛ sɛ ɔma ha mu no deɛ, ɔmo mpɛ sɛ mframa bɛfam seconds ɛtu yɛ ana sim, ɛtu yɛ ana sim, ɛtu yɛ ana sim. Wo ne bɛrima ntam ate kakra, ɛsɛ wokɔ wo ex hɔ na ɔne wokɔ da, wokɔ kɔnyem wie yɛ a woyɛ wɔ dua kɔma ne sɛ nyinsɛn ne ɛndɛ yi ɔnsɛ Nyame ɔmpɛ bɔne. Kwame ahu ɔnsɛ wahu mese ɛmaa mu wɔ ha no, mese wɔn ne mo bɛkɔ no, ɔmo ne mo bɛkɔ no pɛpɛ. My lady, wɔn na wɔka gyagyagyae, wɔn na wɔsi wokɔɔ ɛwɔ ɛsti hɔ, wɔn na wɔka yɛ wɔkɔ wosi odi wosi wɔn wɔ divert. Oh madam, gyae. My lady, yɛsrɛ, yɛsrɛ mo, maame, yɛsrɛ mo, mo ba na sɛ mo sɔ ba ba. Nso so ɔfrɛ wo. Ɔba foforɔ. Ɛnso ɔde obuo ne ne die ma. Yes. Sɛ ɔno kora afa apa wo kyɛw na wakɔhye wakɔhye ɔbaa Obi nneɛma. Obi nneɛma akɔ sɛ ne mpena Yɛ wɔ ne bɛda hɔ. Enti deɛ right bɛn na awɔ sɛ Sɛ ne ɔhyɛ obi wokɔkye ne nneɛma Ɔno bɛto na yere no? bɛrima mimi ne ne di kan gya yɛ ɔbɛto bɛrima, ɔbu boy no ɛpae ne kaa ho glass. Woka ɛ waka woka Ɔno waka. ka kyerɛ mi sɛ wɔne mɛgyae. Ah. Ɛti deɛ ɔka sɛ taara Na obi akɔfa girl a, wokɔsi Na ne nneɛma deɛ ɔkɔsi ne sɛ obi tɔn bɔ odua kora mu o. Ɛsi Menyim yɛ ebi wɔ hɔ a mɛsɔ. Mesi wo kuada wɔmmla no, wɔbɛba, wobɛba. Me deɛ mɛba. Ɔno Ebi nso ɔno na ɛmba. ɔbɛba. Ba Kwame nka nokorɛ ma asɛm a Kwame ka nyina, ɔmo a ɔmo nim Kwame bi anim sɛ ɔba Kwame yɛ obi a ɔpɛ Me. papa, even deɛ ɔka Oh, sɛ bɛdi ɛsi na mo Esinam, esinam, esinam to. Ɔba na mehu ɔne no wɔ Esinam to bo ase. abɔnten. Broken heart, ɛsi na mo Aye. Esinam Esinam to bo ase, gyina hɔ, gyina hɔ ansa. Ɛsi Nyabotrɛ. asɛm a mebusa obi a woyi ano. Maame yi Na ano afei ba deɛ deɛ baabi ɔno ka no ɛnyɛ twa so nokorɛ. wo kuada yɛbɛhu deɛ tua mu. Na sɛ bɛrima wo sɛ ɔbaa nyɛ aduane, wɔn ama ne sika, wobɛsi da ayɛ aduane? Meda ase. Ba ohyia me na me wɔ me sika na me mbisa ne sika sɛ ma yɛ aduane o, bisa sɛ na ɔno ɛma me sika nsa na me fele gas. Ɛsi nam sɛ Ana yɛ yɛ a ɔbaa wo me ne dɛm bɛrima na me te ho yɛ ah, bi anka ɔbɛpɛ. na wanyem. Ntɔkwa asi. Ɛsi nam sɛ yɛ yɛ a wo ne bɛrima te na wanyem Minyi sɛ ne na mpo wati deɛ ɛmfa me ho, ɛno deɛ ɛmfa me ho, ɔnhwɛ me ɛmfa me ho. Ba me ka sika no ɔmfa ma me store ne sika, me sika wɔ na obi ɔmfa ma me. Wo deɛ okua na Ɛsɛ ɔbɛba. me ku no. Yo. Me me ku no. Yo. Kwame, me si me ku no. Ah, Aka me akwa na kwagye. Aka kyerɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ obi antimi no. Ti baabi a me mepɛ bi a me memfa Ɛsi me wo nkɔ. deɛ twa so wo kuada yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Sɛ ade sɛ me ne ne te kora na mekɔɔ bɔe no hɔ na ɔbɛka sɛ wo nsa ba baake kora na memanya me Ɛneɛ tie, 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 ɛsi na mo yi, ɛsi na mo yi, wokɔ wo ne nyɛ wo ne nnɛte na wokɔ bɔe no ho, wo ne na wanyem, wode ato Kwame anim awie, ɛdeɛ nti na asa de audio kɔma ne sɛ wei nso yɛ ne dɛn? Maame, adeɛ na ɛnyɛ a ɛbɛtwe wahu protest. My lady, Hey, madam, me nkasa, me sɛ sɛ wotumi me kra no tu nkasa, asɔre me fra nkasa, kɔ me wobiara nkasa. me sɛ nipa no mmra na yɛwo kwan a ɔde bɛfa so ɛbɛgye wo sika ma wo. Wo ba yi wo bɛ so Bible mu. Ɛbɛka pres Asoɛ. ɛbɛka presby de asɛm abɛka. Ama yi adi asɛm aba. Wo ti yɛ apɛnam sɛ asɛm abɛka bi a ɛtorɔ. Mmea wo so adɔm agu so. Wo wie wɔtwa ho asa so akɔ S hɔ. Na akɔ S hɔ na akɔ brown. Adi na ɔsa so tɛn ne efiri S hɔ asa aba bɛrima wei hɔ. Ɔn ɔka wo na ɔka ayɛ o nyɛ bɛrima na asɛ ne yɛ ka. Ɛsi nam Ɛnyɛ wo na woka, wo na aka ayɛ ɛne yɛ ka bie. Ɛtɔ da mu ma nokorɛ mmra mo abrabɔ mu. Bɛrima baako na ne bɛtena ne ne ntena. Sɛ wompɛ wɔ yi a na wobɛtwe ho a, twe ho koraa. Enti yɛsrɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛmfa mfasoɔ biara mmrɛ mo. Ade wei a woakɔ yi, Nyame ayɛ w'adom, woanya obi kunu na wonim ɛna obi kunu abɛboa wo. Ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ ababaawa? Ɛsɛ sɛ wopɛ sika gu hɔ na wohyehyɛ w'abrabɔ yie na akɔfa wei na akɔfa wei na akɔ na aba a, my lady, deɛ wɔka deɛ yɛhwɛ wo kuada. Yɛmmɔ mmɔden because wɔyɛ de wɔnyem. Enti yɛnhwɛ na Kwame ba a, deɛ yɛbɛtumi aka akyerɛ no no, na ɔnhwɛ akwadaa no ma yɛn. Yɛda ase. N'Abrampa. My lady, meda ase. Eh, me nua baa yi, wa disappoint me papapapapapapa. Sɛ wo ne bɛrima te, akasakasa aba, enti woasan akɔ ex hɔ. Me deɛ me menni problem sɛ wakɔ ex hɔ nom. Deɛ me mepɛ sɛ mehunu ne sɛ, ɛdeɛn nti na sɛbi o sɛbi, woanyem, wo ne Kwame na nyem. Ɔn sɛ asɛm no wobɛtumi apagya no kakraka but asɛm baako pɛ bɛtumi abɛsɛe wo nsɛm no nyinaa. Asɛm baako pɛ bɛsɛe nsɛm no nyinaa. Mese woaka akyerɛ Kwame sɛ wonyem, wagye atom. Ɛdeɛn nti na o ex no wokɔka kyerɛ no sɛ sɛ nyem a abɛn no yɛyɛ no dɛn? Ezinam, asɛm no nyinaa wei abɛ condemn biribiara. Ɛka a wɔde wɔ ɔdi ɛwɔ ne nyinaa bɛtwa wukuada. Nanso me nuabaa no ho nneɛma bi wɔ hɔnom na woyɛ a hwɛ no yie. Hwɛ no yie, ɛyɛ no wiasesɛm. Ɛduru baabi a yɛde nneɛma bi akyekyere yɛn ho na ahokyerɛ na ahokyerɛ na nsɛmmu no. Enti sɛbe wo ne Kwame ntam koraa te du da bɛn ansa na asɛ kɔ ex hɔ? Ɛduru baabi a montena ase na mo boɔ nyɛ den kakra. Wo ne aberanteɛ atwe mpena gyae Kwame apɛ mmaa, wo deɛ ɔredi mmaa, wo deɛ ma no nni na nka tena ase na siesie wo ho, bɔ wo ho mmɔden na hyehyɛ wo nneɛma yie. Kwame bɛhu bi a na nka wabu nkotodwe repa kyɛw. Ɔbɛhu bi a na nka ɔpa kyɛw. Nanso ɔsan bɛpa akyɛw no a, ɔsi nyɛ me nie yi. Ɔn sɛ ɔn sɛ wɔn ayɛ aberewa. Yɛsɛ wɔn mu adwigya sɛ adwene gu nkwan mu. Ɔn wotoɔ anka abaya te sɛ ɔnka mmɔ duku da. Ɛsɛ sɛ wabɔ duku. Ɛduru baabi a yɛtu mo fo a montie. Kwaseasɛm nko ara. Wofira nwera mmaa mu sɛ yɛabɛwo wo ha o, sɛ dɛn wobɛbɔ bra, woahu deɛ woyɛ. Odiyifoɔ gyae deɛ a wɔyɛ na ɛyɛ. Adeɛ a wɔyɛ na ɛyɛ. Adeɛ a wura yɛ yɛ yɛ. Mesi saa kɔ audio no ɔkɔyɛɛyɛ no. Ɔnhwɛ no ɔmpɛ nyansasɛm bi nka. Sɛ ɔbɛpa kyɛw a ɔmpa kyɛw, na gya nsɛm na ɔyi yi akyire no, na sɛbi me me ne wo na ɛte ne yɛanyam, na akɔyɛ audio de ma condemn sɛ deɛ asie no yɛyɛ ne dɛn a, wopɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛn? Me meyɛ agyimifoɔ anaa? Kwasi asɛm akɔ akɔ a, mote a ne yɛka hwee a montie, yɛtu mo fo da biara montie, ɛnyɛ sɛ wode w'asɛm aba nti wogyimi a ne yɛhwɛ wo na wogyimi, yɛbɛka nokorɛ no a ɛwɔ mu no akyerɛ wo. Enti asɛm a maka akyerɛ wo nnɛ awia yi no, pɛ asɛm papa bi ka. Ɔbaeɛ apa kyɛw sɛ audio no a yɛyɛ no ɛntwa yie. Nokorɛ. Ne pa kyɛw no agya nkwasasɛm Bɛrima no. bɛn na ɔne wo te a wo waka kyerɛ no sɛ wonyem a wakɔhu sɛ obi Ɔyɛ ɔbɛsosɔ. ɛwɔ ɛyi obi nso ka sɛ woka kyerɛ obi sɛ ne yɛyɛ ne dɛn anka ɔbɛsan asosɔ wo so nso ɔsɛ ɔsan kora pa wo kyɛw sɛ wo nneɛma no a wayi no fa bra Esinam ma mo nyɛ mo life saa o. Na sɛbesɛbe wote hɔ yi, wonyɛ ɔbaa bi a woboro so bebree saa, na bi a ade a ɛbɔ w'ahan mu na bi a Nyame ayɛ w'adom. Emu ɔdɛ na emu ɔdɛ na wode rekyimi ho. Nanso ɛyɛ dɛn a emu bɛtwe. Ai mate wo de kakra bi to. Nyame mo abotre. Nyame mo abotre. Ɔn sɛ pie mpanyin wo tra ase saa na gya onya abotre. Deɛ wɔ mu ne sɛ ɔno ka koraa no ɔsere. ɔno no yɛyɛ ni abere no ɛna ɔno twetwetwe ɔsere ɔde ɛfɔm hwee so ɔayɛ saa na aseɛ no mu ɔdu nti ɔtumi de yɛ adwuma pa deɛ ɛwɔ mu ne sɛ mama yɛde biribiara to nkyɛn a adɛn na wɔsɛ wɔhyɛ obi nneɛma sɛ dɛn a wɔsɛ ɛyɛ ne mpena no no nka ɔno ɔsuru sɛ obi nneɛma ɛna ɔde ama no so ɔmfa nkɔ na ase nyɛ obi nneɛma ne mpena no no na ɛɛya Eya! Esi na wo adeɛ a meyɛ ne sɛ maame yi bɔ mmɔden ayɛ ama aberanteɛ yi aba. Wɔbɛdu fi kɛseɛ mu a yɛhu kwan a ɛbɛfa soɔ na waboa ma wɔanya biribi atɔ aduane adi. Woma kyɛ sɛ mama ɛka na wo nso woka ɛna ɔboa ɛna ɔte sɛ eya! Atwa mene wɔ sura yɛ ya na meboa wo wo akɔfa mprɔn nyɛ wo ho adeɛ obi aba ho ɛyɛ wo ya wo kɔhye nneɛma na sotɔɔ mmienu no ɔnyaa ne hene pragea hwan na de maa wɔ Pragea no, hwan na de pragea no maa wɔ? Wɔn sɛ ɛya. Yɛka Awurade asɛm kyerɛ mo a, mo se yɛnim deɛ yɛkeka. Yɛpirikyi mo ka nokora, wo se yɛnim deɛ yɛkeka. Wo deɛ wokɔ obi deɛ ho, wonya sotɔɔ mmienu, wonya pragea baako. Wo mpena kɔfa baako a, ɔse makɔhye ne nneɛma. Enti nea na bɔga ne yere no so ohun wa kɛnea wɔsɛ wɔhwie petro gu wo ho ne wɔde gya tum. Sɛ wo mpra akɔfa wo mpra akɔfa mpra akɔhye nneɛma ba obi kun no wogye store mmienu gye store mmienu gye pragea ɔnsɛ ɛya ɛya ɔnsɛ ho ayɛ tere. So eti ɛsɛ me ma me nana adwo ata ntoma ɔsɛ sɛ tia no no ɛma nsua deɛ sɛ tia no no nti esi na Na woto bɔɔl bɔ ban a ɛbɛ waa wɔ so afei bɛrima yi hwɛ nsɛm a ɔka wo abɛtena aka kyɛ sɛ nsɛm a ɔka ɔboa a na sɛ bi asɛm ni adanse ase etwa bi adanseɛ deɛ ɔno wɔ drive no ɔkasa phone so hwɛ kwan a ɔfa so kasa, hwɛ ne di a ɔde ma yɛ maame ne hwɛ wɔ ankasa a ɔte n'anim a ɔde wasɛm brɛ no wɔn sɛ wɔntumi mpa akyɛw. Mama, ebia mesrɛ wo, brɛ mu ma me na dua. Waka wɔ so wogyina n'anim. Ɔka no waka. Na deɛ wonni ha no de bua ma. Fɛ ɔkasa ɛne den. Wogye bɛrima akyi ni. Wɔse wo nsi nneɛma. Bosa sɔs gu adeɛ mu ara na wasan bɛhwiehwie mu ayi bi ahyɛ. Ɛna prophet ɛna prophet sesena ase asɛm awurade faa ne so kan no no. Ɛna honhom no ɛbaeɛ no yɛ honhom pa. Oyi nsɛm kyerɛ wo. Esi pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Wo so wɔboa. Wo se wɔboa na sɛ yɛka ne yɛka koraa no. Ɔbaa bɛn na cylinder si wɔ bɛsɔ kuropɔt. Wobɛsɔ kuropɔt. Ɛyɛ ntorɔ. Ɛyɛ ntorɔ. Bosome mmiɛnsa mo Ɛyɛ ntorɔ. Hwɛ wonni. Ɛna mo da dɛm yɛ ɔda aduane. Adeɛ kyi bi afɔ fidie to ha ne tie nsɛm na yɛka no na mmoa wo na sɛ wei mpo na anyɛ yie a ɛne nana ama kyerɛ deɛ wɔsɛ yɛ baabi akɔ baabi. So wɔn ni abere no no. Na wo ti no wayɛ ndɛ. So ate aseɛ. Wo ti no ayɛ ndɛ? Wasane. Wo ho teetee wo. Akorakorɔ no nso wɔkyerɛ wo mafia paa. Nneɛma nkɔ yie mama. Nti wada ma ɔnsua deɛ. Anyɛ saa Kwame bɛkɔ, Kwadwo bɛba, ɔbɛsa. Wode odiifoɔ ma no koraa ɛnyɛ yie. Because wei wɔhia. Abusuafoɔ meda obi bia ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Sɛnea medi kan ɛkaeɛ no, ɛnyɛ afutusɛm kɛseɛ ɛmfa mma youth no. Yɛsrɛ mo sɛ mokɔtale obi kunu ho na monnim na mobɛhu akyire a, yɛsrɛ mo montwe mo ho. Ɛsiane sɛ adeɛ a ɛya ne sɛ wobɛma ɔbaa foforɔ ati nisuo wɔ adeɛ a wo wonim sɛ wo destroy ho. Sisi a deɛ wobɛni hu ne sɛ ɛyɛ normal, nanso akyire no, ɛno ne asɛm no. Daa ne de nea yɛka kasa bi sɛ karma ɛyɛ real. Ɛno nti no ɛnnɛ wobɛhu ne sɛ oo biribi akɔ so yie, nanso daakye ne asɛm no. Yɛn nua baa yi, ohun ne sɛ oo soft life yi deɛ no ɔlive bi because papa no yɛ nyama de maa no ɛma ɔno ahu ne sɛ watwe mpena papa ɛna ɔkɔfa young boys yi bi ɛna hwɛ adeɛ a young boy yi ɛde yɛ no, adeɛ a young boy yi ɛde yɛ no. Sometimes no ɔmo yerenom, ɔmo a ɔmo awale no, ɔmo yerenom ɛbɔ mpaeɛ egu mu a mo ba bɛsɛe ɔmo awaleɛ no, ɔmbɔ mpaeɛ ngu bɛrima no ɔbɛpɛ wo no o. Wo ɔbaa no a wabɛyɛ si akwan no ɛwɔ ɔmo marriage no mu no, wo na ɔbɔ mpaeɛ gu wo so. Ɛno nti no obetumi ebie n'ano aka sɛ deɛ wode yɛ no no obi nso nyɛ dɛ ɛmfa nyɛ obi, anaasɛ yaw a ɔredi no wo nso nyɛ dɛ wondi saa yaw no bi. Nti busuafoɔ, yɛmfa ntu yɛn ho fo. Youth no a mopɛ nkurɔfo kun ho ɛtale no, momfa ntu mo ho fo. Na yɛn nua bɛyɛ asɛm yi sɛ na Abrampa kaeɛ no, abusuafoɔ, mmaa no ankasa ankasa yɛne mo kasa montie. Na nka ɔbaa a wasi so na wahyia bɛrima na wo like you are open up to bɛrima no, waka biribi de akyerɛ bɛrima no sisi ɛnam bɛrima no nso nti no walose biribiara. Wosan so te ne nkyɛn rɛ ɔbɛtena wo nkyɛn rent time so yɛ na otua ayɛ. Yɛsrɛ mo, ayɛ a ɛnyɛ awale a ma mo nkɔtena bɛrima no so because any moment biara no sɛ awa a relationship no mu gyae a, obetumi aka kyerɛ wo sisa wo nneɛma efi dɛm hɔnom. Me nua, ɔrekɔ hemfa? Biribiara bɛtumi esi wɔ relationship mu o, biribiara bɛtumi esi. Ɛno nti no mokɔ relationship mu a, mo make sure sɛ wote wo baabi na bɛrima no nso yɛ de ɛte ne baabi dwe ne ho. Ɛne sɛ no relationship na ɛkast a ɛnyɛ afo na wabɛka kyerɛ sɛ pack wo nneɛma fi ne dɛm. Ɛbɛyɛ simple, wobɛtumi akɔ akɔtena wo baabi ayɛ den adwe wo ho. Yɛn nua bɛyɛ serɛ no ɛyɛ depression. Depression no deɛ ɔkɔ bi mu ɛsiane sɛ ɔhwɛ the way a wasi fa lose bɔgani no na wasan so abɛdate young guy a ɔno nso edi n'ani se a ɛyɛ depression. Wenu ne ho because last statement ɔkaeɛ ɛka sɛ ɔbɛyɛ de ɔbɛku bɛrima no koraa kyerɛ sɛ the lady is up to something, the lady is up to something. Nti abusuafoɔ, yɛmfa ntu yɛn ho fo, yɛmfa ntu yɛn ho fo. Yɛn nua bɛrima no, yɛsrɛ no ɔmbra afidie mu ha sei. Na ɔmbɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Me lady no ka sɛ time na ɔwɔ sika no ɛna bɛrima no na obisa ne sika. I'm not surprised because mmaa bebree na ayɛ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔyɛ understandable. Ohun ne sɛ ɔbɛrima no deɛ afei na ɔyɛ de ɔbuild up. Ɛno nti na ɔmpɛ sɛ ɔde sika stress bɛyɛ de ɛbɛto ne so. Ba yɛpɛ sɛ bɛrima no ɛba fidie mu ha sei. N'abusuafoɔ ɔno nso bɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu because ɛɛya ɛɛya nti yɛsrɛ mo mpanyinfoɔ ne mo kasa a montie adeɛ ɛwɔ yɛ youth no ho ara no no yɛne wɔn kasa a they think say it's their time and nti they have to do what they have to enjoy their time nti no wɔne wɔn kasa koraa na wɔn ntie nanso ɛkɔ wɔn ani ba a ansa na ɛno koraa ɔto ne fo koraa na still na me nua ofi mu a ɔbɛsan so ayɛ dɛn asan so akɔ back nti abusuafoɔ ayɛ a yɛntie mpanyinfoɔ asɛm abadwafoɔ no atu yɛ fo nti abusuafoɔ yɛmfa ntu yɛn ho fo bɛrima no ɛbɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha se a biribi biara a bɛrima no bɛba abɛka ɛwɔ fidie mu ha se no abusuafoɔ mede bɛba abɛso mo aha egu so ayɛ Emergency Ghana TV hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no so ɛwɔ comment section no medin ɛde ka akyerɛ maame esi ɛnesɛm yɛbɛsan so ɛde nhyiamu ɛwɔ fidie mu ha se nso ebim abusuafoɔ.